Ɛɛ Yawada foforɔ koraa ɛna Basayi Adɔm wɔde ama me ne mmienu sɛ yɛnni mu ahurusie. Yaw biara ɛwɔ mu no, yɛnhunu kwan pa a yɛbɛfa so atumi ama yaw no akɔ, na ɛbɛyɛ nkaedum koraa ama afoforɔ a wɔnom nso yaw hyehyɛ wɔn ho. Yɛsan nso ma wakɔ aba bio, ɛyɛ Sompa Ghana Today. Dwumadie yi, maa werɛ mfi o, sɛ ɛfiri Sompa 106.5 FM Nkran no, ɛntena ha nko. Ɛnnɛ yi ara no, ɛwɔ baabiara ayɛ sɛ mframa. Nti ɛwɔ 101.1 Tarkwa na na ɔwɔ Ahene Kyampɔn ne dɔm no, ɛhɔ na nsuaeɛ mufoɔ nyina da wɔnom tie. Wei a meka yi Takoradi 103.3 ɛno nso wɔn fa. Ɛba ne sei a ma menkyea Efuekuma number 9 taxi station foɔ nyinaa, ɛsiane sɛ wɔn no deɛ wɔn de sompa no ara na ɛnam. Nti adraafoɔ a mo nso moka ho a mode nam, yɛma mo ammo. Yɛ live ɛwɔ 106.1 Techiman, Boronkyɛmpen Duaduakwa, Brɔda Philip mo ɔbaa pa, Systematic Press, wɔn prɛse, nyɛ asɛm wa, aduru baabiara. Nti enya ba ne sei a, sompa no hyɛ adwuma ase a, na wɔnom aka nyinaa kɔtɛ na wɔn de kɔɔ do. Nti a na wahyɛ no nso. Anɔpa yi yɛreba wo nkyɛn saa no, yɛyɛ live ɛwɔ 106.1 FM, ɛno deɛ wɔ Mankasim, yɛfrɛ no Kingdom. Adamfo Pa Radio, ɛwɔ France aburokyiman mu, Macron aboboa no pɛɛ, yɛreto pete wɔ hɔ. Afei www.sompaonline.com nsɛm yi nyinaa wokɔ hɔ no wonnya bio, wohwɛ w'ani so na wokenkan bi. Yɛwura Prince Atta Boateng Ada Amantira. Rich Bitmas wɔ deɛ nam Facebook no so, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, Sompa 106.5 FM Accra. Saa dwumadie yi so na wodi w'awoda a, yɛtumi boa ma di na ɛyɛ dɛ na ɛhyɛ afoforɔ nso nkuran ma wɔnom nso di bie no. Nti woredi w'awoda a wobɛtumi de afa ha, worebɔ obi aba so a wobɛtumi de aba. Saa da na woretwa obi to, ɛno nso wobɛtumi de afa ha. Ɛyɛ sompa korɔ no ara, nti a na wahyɛ no nso. Na ɛnam abaa so na aboɔ tɛteɛ atwa asuo nti no, yɛbɛwura nkrataa no mu na yɛaba wo nkyɛn no, abusua, ka hunu sɛ Time na yɛde yɛ adwuma, nti Time Herbal Centre ka yɛn ho. Promasidɔfoɔ annya yɛn mu, sɛ ɛbɛyɛ na nkwadaa no nha yɛn adwene nti, wɔn na ɛde Yonvita ba adwa soɔ no. Deɛ ɛnyɛ bie nnie no, ɛnnɛ, wode ma no sɛ wɔntete mma akwadaa no a, wɔne bɛbɔ ahoso no wɔn adi agya akwadaa no. Ɛboa wɔn apɔmuden paa. End Point Homeopathy Clinic, Dr. Adu Boateng, Dr. Kwarteng mo, wɔn se w'apɔmuden kwan no ayɛ tententen esiane sɛ wonhunu bea pa a ɛyɛ sɛ wɔkɔkɔgye ayarehwɛ. Bra na wɔn mfa homeopathy ayaresa no mma wo, physiotherapy anaa massaging ne nyinaa wɔn yɛ. Kronom aboɔ hia, ɛno yɛ Asanteman mu, na mmom Shell sign board no, Nkran Spintex kwan no so wo nsa bɛka wɔn. Kasa na kyerɛ mineral water ka yɛn ho bi, nsuo a ɛkasa na ɛyɛ nipadua yie. Anɔpa yi, wɔkuta yɛn mu. Wopɛ sɛ wo ne Sompa di nkɔmmɔ anaasɛ wobɔ yɛn amanneɛ bi a, ahoma wei, ɛyɛ 24 hour economy, ɛyɛ adwuma da a wɔmmerɛ ho, 0531 886 216, 0531 886 21 6. Ɛno ne Sompa ahoma a wobɛtumi abɔ na afei wɔ wuram na biribi a wopɛ sɛ wobisa, wopɛ sɛ wo ne yɛn bɛdi dwa, wopɛ amanneɛ bi afiri ha anaa biribi kyere wo so na wopɛ emu akwankyerɛ no, yɛde bɛma hɔ. Triple A man, Agya Appiah Apam Dada, yaw ne yɛ aba, ɛnɛ yawoe yɛatena ase. Na matena ase no nyɛ me nko o, ɛsiane sɛ ntasuo nko nnante. Ɔberempɔn no na wɔ fie ha. Saa na Adwo Asare Esquire nso atena aseɛ. Abusuafoɔ mo akɔ aba. Yaa agya o. Na mo pɔtɔ so bɔkɔɔ deɛ. Ah, Nyankopɔn adom. Ɛnɛ nso wayɛ n'adeɛ no bio. 90.7 ɛwɔ Nkoransa. Wɔn nso wɔn ma mo amo. Yɛda wɔn ase. Sɛ mode sompa no ɛsom ama wɔn nya so mfasoɔ. Yɛtena ase sei na Esquire aka me ho ayɛ a mensuro. Esquire aka me ho sei a sɛ nnɛ wanhyɛ na ayi no. Nokorɛ. Nti yɛ a na mensuro. Nokorɛ. Na nnɛ nso no, wohwɛ nkrataa no mu a, deɛ ɛyɛ a mobobɔbɔ so deɛ mu titititi ani no apiem papaapa. Na nyɛ asɛm ketewa. Sɛ n'ano sei, mo titii bi ani ara wɔ ɔpa yi so berɛ a mampanin ɛdi adanseɛ sɛ yɛ a obiara ntie sompa. Ntie sompa. Especially for God and country. Titiriw for God and country. Ɛsiane sɛ wɔn otie. Otie, otie paa. Wɔn ɛdi asomdwe nkɔmmɔ. Nti obi bi nna yie. na atie sompa a ɛtɔ yie. Ɛtɔ yie ma wo. Asɛe nso na atie sompa a ɛtumi kora. Nti ɛnsɛeɛ a, ɛnkɔ nkɔtietie baabi nsɛe no ansa na watie ha. Ebia na wo nso woreyɛ ayeforɔ anaa ade foforɔ bi. Ne nyinaa sompa no wode ba a yɛbɛsɔ mu. Esquire, biribi ada yie deɛ? Adom. Yɛda Yehowa ase. Ɛno nso mehu sɛ mo anim ayɛ mma. Ah, as usual. Ɛsiane sɛ me mekura nothing but the truth. Daily Democrat. Oh, okay. Aha, na wɔn nso ɛ. Anɔpa yi deɛ Daily Guide wɔ ha. Okay. Ɛna The Ghanaian Times wɔ ha si. Sisi a Daily Guide no me ma ma customize no. Okay. Ama me ho. Nti no. Sɛ nnɛ cartoon no bae. Ah, yeah. Akosua akosua wa ama adwuma a saa da no Daily Guide nyɛ adwuma. No. Ɛyɛ a na ɛyɛ interesting. Oh yeah. Nti ne mmienu wɔ ha. Ɛgya obi si yɛhyɛ aseɛ bɔkɔɔ si ɛyɛ a na osuro. Ɛhyɛ aseɛ bɔkɔɔ no a. Ɛyɛ a na osuro. But Daily Post a posti ha. Yeah. Na Chronicle nso sɛ ɛyɛ a yɛnhwɛ Joshua 1:9. Sɛ na ɛyɛ wo. Ɛnamafo ɔmo a ɔmo tiri mu ntene wɔm. Sakraman nketenkete. A ɔmo sɛ bobituru no. Ɔmo sɛ bobituru no. Na ɔmo bɛsan agye. Na meke mehwɛ ade no din me kan first question a obusa a ɔsɛ have I not commanded you na ehu sɛ sakraman nketenkete. Ah, menhyɛ mo sɛ. Nti wohwɛ deɛ ɛwɔ akyiri no a ɛne ɛkasa fa ho a. Yehowa te ase. Wonderful. Ti na Daily Post deɛ bi aba Chronicle nso achronicle nsɛm no kama. Ɛna ɔde quotation na taatoɔ. Nti no ɛhwɛ adwo aka akosi aka ato ɛda adwo anim na mehwɛ Joshua 1:9 no nso baabi ɔde firi ba na. The same. Sɛ a manifest. Adekorɔmɛnt. The same direction. Nti ɛ nyame te ase ɔbɛka yɛn ho nɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Mekyia Ghana teacherfoɔ nyinaa nso. Teacherfoɔ wɔn mo gye wo so. All professionals can boast, but the teacher taught them all. Natfoɔ sɛ if you can read and write, thank the teacher. teacher. Okay. Ɔmo motto no no wɔ. Eh, natfoɔ motto. Natfoɔ deɛ no no. If you can read, if you can read this, thank the teacher. Ebetumi akenkan wei nko ara deɛ. Ah, ɛne the teacher ni n'ase. Ayɛ adeɛ. Ɛnora sɛnea sogyafoɔ kɔ Jamaica akɔkyekyere Jamaica fofiri ɛna tikyafoɔ ase. Ma me nhyɛ aseɛ mfiri adwoa so. Ɛbo. Na nnɛ a wahyɛ wo ntakrakyɛ no deɛ asɛm aba anɔpa yi. Sɛ me sɛ me kɔ nananom hɔ na me baa daa. Sɛ ɛba sei nso a, abusua bra Facebook no so yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Woba nso a no wahyɛ na obi anya bi. Na baabi a mewɔ fa Kwaku Donyina wɔwɔ Holland a wɔma Hollandfoɔ no hu sɛ ampa Ghana wɔ adeɛ oye no, ɛno yɛ YouTube, Sompa FM Live. Ɛha, ɛno nso yɛ abra hɔ, na afei fa w'adwenkyerɛ nom nyinaa bra. Ɛberɛ no so a, yɛbɛbue ahoma no ama wo ama woaba mu. Ɛno saa no na wote Ɔworobɔn Kwasi Boateng mo nka no. Kantamanto Accra. Wonderful Akafiafoɔ bia mo. Accra. Oh, afiri fa mo. Accra. Wonderful. Na wonya te Agya Nimoni. Medam. Ɛyɛ Ɔfankɔ Barrier. Na Paul mo butu St. John's. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nana Adwoa mo wɔ Dansoman a. Saa pɛpɛɛpɛ. Na eh, Nana Yeboah mo wɔ Kwahyeman. Kwahyeman. Na Isaac mo wɔ Kasoa. Ampa. Na ɛhɔ na ehunu sɛ Ghana no. Eh, yɛagye Ghana no abɔ so. Yɛama na yɛ. Poncho mo nso abie mu wɔ wɔn akyi. Abie mu wɔ wɔn akyi. Ɛnɔkorɛ, ɛnɔkorɛ. Na wote sɛ obi so wɔ Pantan village a na onim sɛ ɛma ne ɔba. Ma ne ɔba. Ah, Ee, na wabɛm. eyi akyea no ma me, mete ne nka kye. Ah, ɔhyɛ hɔ. Eh, yo. Mo. Nti, Adwoa Fayetu. Ew. Ah, sɛdeɛ ne gender equality ne bɛyɛ adwuma. Okay, mm. Enti yɛmfa Daily Guide nhyɛ aseɛ. Na wokɔ kratafa ɛtɔ so mmiɛnsa a, Daily Guide de aba sɛ ɔhenkɛseɛ ɔwɔ Mampurugu Traditional Area, ɔno kuro yi a na ɛyɛ president a ɔda Atifi Apuɛ Mantam Regional House of Chiefs no ano. Naa Bohugu Mahami Abdullahi Sheriga a ɔtɔ so mmienu. Na wɔde ato dwa sɛ saa Bawku Mediation Report yi a Asante Wura, Otumfoɔ Osei Tutu di anim a na na wɔkɔdane report yi maa President no, ɛyɛ Mampurugu Overlord, wɔse wɔgye to mu a ɛnyɛ yie. Enti mpakyɛw wɔarejecte saa mediation report no. Na nea nti a wɔarejecte ne sɛ ɔse ɛnrepresente the full import of deɛ ɔno ne Asantehene wɔn kɔtena ase kaeɛ no. Enti wohwɛ krataa yi mu a, Saa pɛpɛɛpɛ na wɔde aba. Ɔse, According to the Nayiri, the report and recommendations does not reflect his engagement with Otumfuo, nor those of his duly constituted mediation team. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ abadwakuo no a na Asante Wura di anim sɛ wɔmbɛhwɛ na asomdwoeɛ ayɛ adwuma wɔ Bɔkɔ hɔ no. Nkɔmmɔdidie bebree na ɛkɔɔ so wɔ Ɛwɔ kokoam. Ɛwɔ kokoam wɔ abere a na wɔn rebuobuo nsɛm ho. Enti wɔn awie biribiara, recommendations ɛbaeɛ a wɔtwerɛ gu nkrataa so no, wɔkyerɛ mu sɛ report no a Otumfoɔ de kɔmaa ɔmanpanyin no, ɛnyɛ neɛ wɔkɔtena ase kaeɛ no. Ɔno ne fa mu no, ɛnyɛ ɛno na ɛkɔɔ so no. Ɛnyɛ ɛno na ɛkɔɔ so. Ɛnyɛ ɛno na ɛkɔtɔɔ ɔmanpanyin anim no. Enti sɛ wɔgye to mu a, ɛnyɛ yie. Nea ɛsi yi, ɛneɛ sɛ na kyerɛ sɛ asomdwoeɛ no ara na kyerɛ sɛ bɔko no deɛ, nea ayɛ no, ɛbɛkonkɔn hɔ saa de kyerɛ sɛ anammɔn biara a aban yi atuo wɔ bɔko nsɛnsɛm no ho no, Ɛkame akɔyɛ sɛ ɛkɔ ara na asan aba abɛsi. Enti ɛho asɛm nso anɔpa yi krataa yi de aba. Na Chief Justice Paul Baffoe Bonnie, wɔasaene three High Court judges sɛ wɔn nhwɛ sɛ cases ahodoɔ a ɛyɛ NAIMOS foɔ wɔn de aba abɛto wɔn anim no, wɔn bɛtumi ahwɛ na wɔn ayɛ ho adwuma. Enti eh, Justice of the Supreme Court Gabriel Pwamang, wɔn nso na ɛdi anim yɛ a wɔreba abɛhwɛ sɛ saa dwumadie no nyinaa ɛbɛtumi akɔ nkan. Sɛ seesei a NAIMOS foɔ no wɔn rekyerɛ mu sɛ gala no deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛpene koraa ama no akɔ so. Na cases no bi wɔ hɔ nom a ɛba a yɛ a na akɔ akɔyɛ te sɛ yɛde abɛto hɔ, ɛkɔ na aba, ɛkɔ na aba nti wei no saa nnipa mmiɛnsa yi deɛ wɔn no deɛ Ɛyɛ Naimɔsfoɔ cases a aba kɔɔto nko ara na wɔn ba abɛyɛ ho adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi akɔ ntɛm. Nti ɛho asɛm anɔpa yi krataa yi de aba. Na Akosua cartoon a wɔde baeɛ no, deɛ ɛda so yɛ Deportation 2025. Sompa FM. Away, tit for tat, you do me, I do you. Nti ɛnaano yi a Yɛse Ghana Israel ne ah mobɔ ba a yɛn nso yɛbɛbɔ akɔ Aye. nti ɛyɛ as simple as that. Okay. Nti ɛnɛ Akosua cartoon no ɛno deportation no ho asɛm na ɔfa Okay. ɛde baayɛ. Dɔm kumaa no ɛna wɔn ka kyerɛ Ama Kofi Boa sɛ wɔn resign ɛnyɛ saa nso a yɛmpam no. Na yɛdi kan akyerɛ mu dada ɛwɔ kaseɛbɔ no so wɔn se lithium agreement yi a wɔn de kɔto ɔma yi mmarahyɛbadwa mu a ɛho asɛm akɔ akɔyɛ bebree ɛno akyi ɛsɛ wɔn redraw saa agreement no nyinaa firi hɔ no yɛsɛ ama Kofi Buah wanyɛ due diligence anka wɔyɛ adwuma no yie a nka wɔbɛhunu sɛ agreement no ankasa no ɛmmoa wɔn man no anka yɛamfa nkɔ in the first place enti sɛ yɛntumi anyɛ ho adwuma yie deɛ na kyerɛ sɛ ama Kofi Buah adwuma no wɔntumi nyɛ enti ɛsɛ wɔ resign anaasɛ yɛpam no. Na saa nkɔmmɔ no, Lands Ministry no koraa ba bɛyi wɔn ho ano sɛ deɛ Dɔm Kumaa no reka no deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ nyinaso papa biara wɔ mu. Anɔpa yi krataa yi so de ɛho asɛm aba. SML ne GRA wɔn scandal no, Colonel Damoah, yɛama no 50 million eh, Ghana cedis bail. Former Commissioner yɛ a ɔda Customs Division ano, Ghana Revenue Authority, Colonel retired Kwadwo Damoah, ɛna yɛama no 50 million. Na kyerɛ sɛ ɔno nso ne, ne, ne ho asɛm wɔ mu bi. Enti, German no ɔfoɔ. Ah, ae. Enti ɛno nso ho asɛm anɔpa yi krataa yi de aba. Mustapha Hamid challenges OSP charges. Ɛno nso anɔpa yi Daily Guide afa bi de aba. Na wokɔ kratafa a ɛtɔ so nwɔtwe a wɔde anigyedesɛm kakra nso aba abɛgu ahanom sei. Ɛɛ, ɔse every father should pray for a son like Calvin Fosu. Ɛɛ, Reggie Zippy ɛna ɛde saa nsɛm no ato dwa. Wokae Reggie Mboli, aha, saa mu musicians no baako, Reggie Zippy, ah, ɔno na ɛrekasa yi. Wɔse wohwɛ ɛkwan a Daddy Lumba ɛfiri mu, ayioyɔ no asɛ manso a na ɛda ho, na wohwɛ ɛkwan a Calvin, ɛyɛ ne ba a ɔdi kan no, eh, wɔfaa so dii ayie no anim mpo ayie no ase, na amanfoɔ ka sɛ, oo, na obi a, eh, wo maame ɛne wo step mother, wɔn tweɛ, na wode you know animufan ɛbɛba at a point koraa no wɔkɔ hage ɔdɔ broni ɛka nsɛm kakra gu n'aso mu a wohwɛ wɔsɛ wohwɛ ne calm nature ne sɛdeɛ wɔkɔndate ne ho wɔ ayie no ase na wotumi sɛ maturity no a yɛ a yɛka ho asɛm no aberanteɛ no wɔ bi nti sɛ ɛgya biara ɛwɔ ba bi a ɛte saa. Ɔnna Nyame ase. Ɔnna Nyame ase. Okay. Ɔsɛ aberante no washow paa sɛ ɔyɛ ba panyini ampa. N'ani afi. N'ani afi. Enti ɛho asɛm nso wɔ hanom. Na I'm divorced and not ashamed. Nana Ama McBrown. Ah. Na naawɔtwe awieɛ deɛ, ɛmi sɛ eh, na ɔmanfoɔ bi Wanya abie so. Eh, Daddy Lumba n'asɛm no bɛkɔ akɔda kakra. Because foforɔ bi abɛbom a, Aye. bloggers Ɛbɛ- ɛbɛnya bie no aka. wɔn atwe. Nokorɛ. At least naawɔtwe yɛ at least naawɔtwe yɛ till bosom no bɛkɔ awieɛ no deɛ, at least Daddy Lumba n'asɛm no Ɛbɛkɔ ɛbɛhome akɔda kakra. kakra. Aha. Na yɛn nua baa ne yɛ maame Nana Ama McBrown. For a very long time no, she's been off the screens. Yɛnim sɛ na ɔhosti television program bi yɛyɛ anigye diɛ. Nokorɛ. Na for a very long time no, na ɔwɔ away kakra. Na wɔbaeɛ no, wɔkyerɛ mu sɛ ne nsa a wɔpiraeɛ nam akwanhyia mmerɛ bi esiiɛ no, she's been battling a lot. Enti na ɛsɛ sɛ wɔkɔ na wɔsan kɔyɛ surgery foforɔ biem. Na Nyame adom, surgery no successful. ayɛ successful. Ɛda Nyame ase. Yɛ a sisi a wakɔ aba ne nsa no nso kakra nkakra kakra, sisi a no Sɛ ɛyɛ. wotumi sɛ wayi ɛyi no a ɛhyɛ ne nsa no, yɛ a wotumi sɛ nneɛma ɛrekɔ yie nkakra kakra sɛdeɛ na Amen. ɔmanfoɔ nyinaa ɛbɔ mpaeɛ no. Enti Nokorɛ. wɔsi ne program Sɛ no mpaeɛ nso no ayɛ adwuma. Ae, wɔn nhwɛ anim na wɔkɔ grantee interview, na interview no na akɔ akɔfa headlines wei ne nsɛm no nyinaa aba. Aba. Okobie so wɔ hɔnom sɛ na asɛ na wareɛ ho nsɛm no akɔyɛ rumours. Ebi Na ɔmo se- kɔbisa no. Aha. Ebi sɛ awareɛ no Agu. atɔ nsuo mu, ebi sɛ bɛrima no ɛna kyɛ sɛ ɛho nsɛm bebree, na wei deɛ efiri maame nankasa no mu too ɛna wɔɔka wɔsi sɛsi adeɛ wɔgya Wɔgya awareɛ. awareɛ. Ae, wɔgya awareɛ, enti ɔne Maxwell Mensa Ɛnni hɔ sɛsi bio. a wɔn nni hɔ biem, but wɔkaeɛ no, wɔkyerɛ mu sɛ sɛbi adeɛ bia ahyɛseɛ no yɛ very important te sɛ na wieɛ Te no. sɛ na wieɛ. Sɛdeɛ wɔbɛhyɛ aseɛ no hia, sɛdeɛ wɔde bɛwie no nso ho hia. Enti wɔne ne kunu no ɛnni hɔ biem deɛ, they are divorced, nanso wɔn ntam yɛ. Ɛnyɛ wɔsɛ wɔyɛ no very beautifully, the word she used no, ɔyɛ ne kama. Ogyaa no kama. Ae, ɛnyɛ aware a na ɛba bɛyɛ ne nam social media ne nam court Na ɔmo na si nkonnwa. Yɛtwe ne yɛsi nkonnwa, ɛna mempene, ɛna sei, ɛna megye agyapadeɛ Because wei. sɛ wanka a, anka amanfoɔ de huhuhuhuhu ɛtoto boɔ ba paaki so. Yeah, wɔse ne deɛ ɛnya deɛ ɔbɛyɛ drama nneɛma bi Biara a wɔ obi akyire. Daabi, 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 wɔse wɔn mu gya awareɛ no kama yɛ. Bɔkɔɔ. Ne ex husband no de bia wɔne ne kasa wɔ phone so, wɔfrɛ no, wɔn mu di nkɔmɔ, wɔkɔ ne fie ne nsew no mu, oh, wɔn yɛ wɔn yi bibiara yɛ kama. Ɛna ɔmanfoɔ kyerɛ sɛ yi maame na obi a wɔne wo kunu egya Biara yɛ awareɛ kama. Nkɔmɔ yi a wodi da so de na me husband, na me husband, na me Nkyɛ husband. sɛ wonya no. Wahu, ɛna me husband na me nsew no mo na me husband na me and my husband ika nipa yi nso sɛ si a wɔyɛ wɔ ex husband ɔhu. Eti sɛdeɛ no wɔka na Sɛ na ɛnyɛ mu yɛkasa ɛnyɛ McBrown deɛ, sɛ na ɛnyɛ movie. Dabi, dabi, dabi. Ɛne yɛdi nkɔmmɔ na all the time yɛdi nkɔmmɔ na da bia yɛkasa na yɛkame akɔyɛ sɛ asɛ yɛnya awareɛ ne yɛntwe mpena no bi na ɛyɛ asie no. Ɛno yɛ ɔmanfoɔ bi adwenkyerɛ. Adwenkyerɛ, nokorɛ. Nti no krataa yi so afa bi de aba. In fact, ɔmanfoɔ kyerɛ mu sɛ wɔn ayɛ very shocked, but nipa dodoɔ no aso kyerɛ sɛ sɛbe awareɛ ɛnyɛ do or die die. Affair. Ah, sɛ wote biribi ho na nkɔ yie na ɔfeel sɛ awaregyaeɛ no na ɛbɛboa ma wo nso wo sanity no ayɛ intact a, wɔn hunu sɛ mfomsoɔ biara ɛnni Ɛnni ho. ho. Na sɛ wobɛtena ho de ho na de bɛn de bɛn na Na wode sɛbe, saa na na ade saa eku na emi deɛ. na eku deɛ, daabi. Ah, ntena ase ma ne nyɛ wɔ eku emie, eku emie. Ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛsosɔsosɔ so koraa. Nti amane foforɔ a aba abɛtɔ mu ɛwɔ saa side no nso ɛno no, nti ɛho asɛm wɔ ha. "Wizkid made me understand confidence isn't noise." Ayra Star ɛna ɛrekasa yi. Nnwomtoni, Nigeria nnwomtoni Ayra Star. Ɛna wɔkyerɛ mu sɛ Wizkid ɛboa ne bebree sɛ ɔbaa deɛ, ɛna especially saa industry yi a ya wɔchoose so ɛno no na Ɔbɛwura mu. wɔbɛwura mu no, ɛsɛ sɛ wo make sure sɛ wowɔ confidence, wowɔ akokoduro. Nyɛ sa nipa ɛbɛtiatia so. Ɛtɔ da koraa wotumi yɛ nnwom bi bɛto abɔnten na sɛdeɛ ɔmanfoɔ Ɛbɛsi bɛcommente atoto na mu ntuo no. Woahwɛ kora wabɔ mu bɛbu Ɔbɛbu sɛ abam. adwuma no wonyɛ biem, but Ɛyɛ sɛ wohu sɛ sɛbe ɛnyɛ dede hunu. Ɛhɛn. Enti ɛho asɛm nso anɔpa yi eh, Daily Guide de ɔbɔ krataa no nso eh, afa bi de aba. I think sɛ Mahama cut sod for whole Oxygen City Housing Project. Eh, ɛno nso yɛ dwumadie bi a ɛkɔ so wɔ Agbokɔpɛ. Ɛno no wɔ Ho Danu kwan no so wɔ Framanta mu. Ɛno ho asɛm nso anɔpa yi krataa yi afa bi de aba. Agya, Me wura. Ma yɛn chronicle nsɛm no bi na Ehia. yɛn chronicle bi mmra. Na chronicle mu na megyina sesiɛ na mahwiri abɛgyina kratafa a ɛtɔ so enum mu. Ɔno na ɛsɛ yɛn kan Isaiah sɛn no? Joshua 1:9. Joshua. Yɛbɛba hɔ. Eh, bie to ma me. Wo bie deɛ no to ma me na. Eh, bɛtumi asɛn so abɛte no kama ɛwɔ ha nti no. Yɛde bɛto so. Ɛnkyɛ ne yɛba eh, sɛmufoɔ adwempɔ ɛso. Na page 5 hɔ no, ɛna minority foɔ sɛdeɛ na adwoa ɛka wɔ Ghanaian Times eh, eh, Daily Guide mu no. Lithium agreement no ɛho because Akuadɔnkɔ sɛ daily daily no. Mo ara na moyɛ. Ɛho nsɛm eh, minority foɔ no in fact eh, Vincent Ekoasefua wɔno na ɔaddress media no ɛma ɔpɔn kyekyɛku mu nyinaa koraa sesa bi brɛ yɛn a ɛkora de kɔ nso nyaa kakra. Wasum n'ano na ɔsɛ nea wɔyɛ no deɛ ɛnyɛ wɔn nyae. Wɔn deɛ waka no tiawa ɔsɛ nea wɔyɛ no wɔn nyae. Ɔsɛ wei ɛmfa. Na hmm. Ɛɛ na ɔmfa. Customs Brokers Association of Ghana. Huh? CUBAG. Customs Brokers Association, Association of, of Ghana. Ghana. Wɔn ne customs foɔ ankasa ankasa adwumayɛfoɔ customs foɔ n'aka bɔ mu boost revenue paa ne trade efficiency ɛwɔ ɔman Ghana mu a Nana Freddie Ofori-Atta ɔno yɛ president ma CUBAG wɔn ne mfoni da hɔ kita microphone agya wɔkasa ɛwɔ ha ɛnyɛ asɛm kumaa na yɛsɛ Ghana wɔ Ghanafoɔ de Ghana ankasa ankasa ɛde petition akɔma ECOWAS sɛ Ghanafoɔ adwumayɛfoɔ Ghanafoɔ businessmen ɛwɔ Nigeria mm. sɛnea yɛ treat wɔn wɔ Nigeria no mhm. ɛnyɛ ɛnyɛ koraa kyɛ sɛ molestations ɛne aniayɛ ade a yɛhyɛ Ghanafoɔ ɛwɔ Nigeria ɛwɔ alata no ɛnyɛ sɛ Ghana ah Ghana ni anya sika wɔ Nigeria kane bi su na ɛbaeɛ a yɛtwa abaa hwɛ ano sɛ ɛnyɛ no mmere bi Ghana must go ah ɛno na wɔn asan ahyɛ aseɛ wɔ hɔ no o. Ɛno na wɔn ahyɛ ase o nti ECOWAS a petition ɛyi Ghana petition ECOWAS. Sɛ ECOWAS nfa. Ɛna yɛ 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 ha yɛ deɛ yɛ gya yɛ ama. Ayi wɔn kɔ kan yɛ sɛ wɔn nya na yɛ bilateral agreement ne treaty a Ghana fo nso deɛ treaty bi ambɛ san mo san wie ansa na mo akenkan mu agreement bi ano mo asan mo san wie ansa na mo akenkan mu. Ɛno na afei na yɛde petition akɔma ECOWAS yi o. Na ECOWAS no so a wɔn ka ho. Sɛ na alatafoɔ Nti sɛdeɛ yɛyɛ sɛn tiritie nti yɛtiriti wɔn yie no. Sɛ deɛ nti na wɔn nso deɛ Wɔn deɛ ntiriti sɛ yie. yie no na wɔn ayɛ no ayie. Ɛmu de baako abɛdi anim na ayɛ ayie. Wɔn tiriti ayie. Nyame hu yɛ mmɔbɔ. Ayɛ ayie. Ɛnna ECOWAS foɔ bɛba mu. Ɛsiane sɛ mpanimfoɔ no nso mampanin Mahama na wɔn gye ne die. Ɛno saa no ɛna page 6 ha. Nigeria diary mm. na wafa da ha. Okay. Na wafa Kwaku Trump. Ah. Ne mfoni da ha. Mo. Wɔsi Trump imposes partial travel restrictions mm -hmm. on Alata. Mm -hmm. Sɛ mo bɛyɛ Ghana foɔ sɛ ebi a ɛna mo nso ma Amerika. Ɛ maa mo Amerika. Mo nso Amerika mo pɛ hɔ. Ɔmo pɛ hɔ paa. Ɛnkyɛ na ɛyi ɛyi Ɔhema Lizzy kurom hɔ Prince Charles mo nso ɔmo de ɔmo deɛ baa no koraa mene na kasa. Ka kyerɛ no sɛ ɔno koraa ɔnyɛ ne ntɛntɛm. Ɔnyɛ ne ntɛm. Haa, ɔnyɛ ne ntɛntɛm na nea alatafoɔ no yɛ no Ɛnte sɛ wɔde wɔn nsa rekeka Nyame ani. Ɛde keka Nyame ani. Ɛnyɛ koraa. Bɛsɛ Ɛgya bɛma me nkɔ Nyame ani sɛmufo ayɛ adwempɔ. kɔkɔɔ. Mo. Na ɛnora na mampanin kɔɔ hoo no. Mhm. Sɛ nnora. Ae. A wɔse hoo ne hɔhɔe koraa wɔn bɛkɔ municipal status sɛ metro, Nokorɛ. metropolitan status no. Metropolitan. Mo sɛ polisini bi akɔyɛ ayi bi wɔ hɔ. Mampanin private jet a mampanin de kɔɔyɛ no. Aha. Polisini akɔfa phone. Ɔkɔ video. Ɛna wa video ne details ne nyinaa na ɔde abɛto abɔnten. Prosini o. A video circulating on social media spotted by Chronicle shows a police officer mm. filming an alleged presidential jet at the whole airport. In the footage, the officer is seen capturing details, visuals, detailed visuals of the aircraft mm -hmm. and mm-hmm. its components. Ɔtwa adupire ne foto ne ne nɔɔma nyinaa. Awurade wɔyi ne kɔma nyinaa yɛ video. Polisi officer. Na ɔde bɛto abɔnten. Ɛno na Chronicle sɛ sɛ mofo adwempɔ. Cyber security enforcement ɛɛ you know, so wɔn na ɛhwɛ internet no so. Ae, nti na Chronicle kura nya bi ahwɛ a wɔka ho asɛm yi. Na hwɛ hwɛ nea ɔde baa ha, wɔse breach of security protocols is getting out of hands, let's check it. Hwan na ɛka saa? Chronicle sɛ mofo adwempɔ. Okay. Esquire wɔ ha. Breach of security protocols is getting out of hands. Let's check it. Ɛyɛ mmerɛ ɛbata banbɔ ho a Banbɔ ho. yɛmfa nyɛ adwuma. Ae. Ɛyɛ agye Yɛtoto nsɛmu. n'ase no. Ae, ɛgye nsɛm dodo. Ei. Ae, nti yɛnhwɛ ne yɛnhwɛ ne yie. Ɛgya. Banbɔ nso deɛ ne kɔ sɛ yɛde di agorɔ. Mampanin banbɔ Ei. ɛyɛ ade mu ehia paa. Na sɛ ampa sɛ presidential jet. Na obetwa akɔto abɔnten. Ei. Wei wei na mampanin foro yi o. Ae. Ei. Ɛyɛ risky o. Ampa. Nti yɛnhwɛ. Nti police officer no. Wɔn a interdict no wɔn. Ɛm sɛ wɔn nya nya ne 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 interdiction no nya mmaa nti chronicle nfa mmaa ɛna wɔkyerɛ sɛ wei deɛ yɛnhwɛ na yɛnka ho asɛm yɛntwa aba nhwɛ ano Nokorɛ. na yɛnhwɛ na yɛnkɔ yɛn anim saa na obi ka sɛ mekɔ m'anim na mabɛ m'akyi ayɛ sɛ me nuanom ayifo asa no Kuro bi so asa. Kuro bi so asa sɛ Canada mo a 50 million no adwo abɔ so wɔ Daily Guide mu nti menka ho asɛm. Sky Train trials no court atu akɔhyɛ January 14. Yɛnkɔdi buro nyamra. Yɛnkɔdi buro nyamra. Nti ɛho nsɛm wɔ ha. Sɛ nnora hot bite so yɛ bite ne hot no. Sɛ minority foɔ sɛ bɛyɛ anka mampanin wɔnyɛ reshuffle. Na MPs no a wɔyɛ ministers no wɔn de ministerial appointment ne boro wɔn ho nsafo na wɔn ma parliament. Wɔn agya parliamentary duties na ato hɔ na wɔn yɛ ministerial duties nko ara. Ɛno na gyina pɔ sɛ hwɛ for the hwɛ. Wɔsɛ hɛ mampɛn ɔsɛ yi de hwɛ. The president assesses ministers and decides who stays and who does not. But I am very happy with my job and I want to stay. Gyinapɔ no emu deɛ wɔ he? Abdullahi Gyinapɔ asɛm deɛ ɛkɛ. Na sɛ Samuel deɛ ɔno ɔno deɛ ɔnyɛ ɔnyɛ minister. Ɛyi a Abu Gyinapɔ asɛm deɛ ɛkɛ. Eti ɛbaa yɛ na amanfoɔ bi ahyɛ aseɛ kɛse wɔn tiri ho. Yɛ saa. Sɛ ɔno nso na ebinom ka sɛ donkuma no sɛ yɛnyina di no. But the issue is saa adeɛ wei ankasa no ho. Enti wopɛ sɛ mo kyerɛ sɛ meba wo tie o. Sɛ obi yɛ MP na ɔsan yɛ minister a, yɛtua ne double anaa? Dabi, ɛwɔ sɛ ɔgye baako. Allowances bɛka ho. Wogye minister pay, ɛgye MP pay. You decide, you decide sɛ wobɛgye minister pay a wobɛgye minister pay. Wobɛgye MP pay a na wagye wo MP pay. Na mmom wonnye MP nsa nye minister. Ɛno na mmere bi yɛnyaa double salary issues wɔ Ghana ha a na MP ɔgye minister deɛ, sɛ yɛ minister deɛ no yɛ 10,000 a wɔgye san bɛgye MP deɛ 9,000 ka ho na yɛ 19,000. Wɔsen mampanin. Because sɛ ɛyɛ sika nko ara deɛ a, anaasɛ sɛ yɛse nipa wei, woyɛ MP a, hwɛ so na di wo MP. Woyɛ MP a, Woyɛ minis. wokɔboa, wogyina wo mpasua sofoɔ anim. Ɛna yɛyi wo sɛ soafoɔ nso a, yɛde adwuma bi asoa wo. Yes. Sɛ soafoɔ koraa deɛ ɔna Because wosoa ma. the issue is Sɛ that kɔyɛ ho saa adwuma. Eh. Nti saa adwuma no a yɛde asoa wo no, ɛso mfifire deɛ, ebi bɛtumi atena awura w'anim. Ɛno nti na wowɔ garden boy. Wowɔ driver. Wo tiri yɛ yie koraa bɛnya cook na anaasɛ chef. Wowɔ bodyguard. MP ni bi. Okay. Saa deɛ wei nyina MP ni bi. Aban so ma official residence. MP ni bi. MP te ne fie. Wahu baabi a difference no wɔ. Ɛna constitution adwa baabi a ɔde si no. Constitution ne ma ɔmampanin ho kwan sɛ n'asoafo a obeyi wɔn no dodoɔ na wɔyi wɔn mfiri mmarahyɛbadwa fie. Wɔn a yasoma wɔn aba hɔ. Parliament. Ɛno nti na aba saa no. Afei wahu baabi a ade wasɛm si no ma yi wa no. Nti minister amampanin asoma no. Saa berɛ korɔ naa nso no yɛhia no wɔ parliament. Ɛno na naano Kennedy Agyapong kaa sɛ wɔmmɛgye minister adwuma nto ne ho so. Na amanfoɔ so ɛta ma mampanin Akufo Addo te ase ɛwɔ hɔ. Because wɔso wɔnnye ma ɛno ka ho bi na yɛ ministers dodoɔ naa tumi lose wɔ wɔn mpɛsua so. Because saa time no Okudzeto Ɔkɔ official duty yasoma no. Naanu ɔnam America. Ade bɛkye ɔkɔ Cuba. Nokorɛ. Ade bɛkye ɔkɔ Jamaica. Naanu ɔkɔ Benin. Nti Ade bɛkye ɔkɔ Nigeria. Ne kuromfoɔ hia no de asɛm ato n'anim a ɔni hɔ. Sɛ no na meka no. Ɛna Ɛno nti meka Nti sɛ sɛ ɛyɛ wankonya a. abankrakye panin a ɔne no tumi kɔ bom. Ɛhɔ na abɛhunu sɛ Te ɛbɛbu sɛ saa. Nkoranza South MP ne ne MC a. Ahaa. Anaa North MP ne ne DC a. Naanu nyɛ Asante mantam mu na DC bi so ɔne ne MP nkan. Nokorɛ. Ɛɛ. Enti no. I think sɛ saa issues no Nti deɛ ɛsɛ ɔmo hu how institutions a no na ɛsɛ yere wɔn ho yɛ adwuma no. ɔmo bɛ balance no. Me me metwerɛ krataa kɔma ɛyi constitutional review committee no sɛ sɛ mampanin wɔn nyɛ saa nfa nfa nhyɛ kɔna hɔ sɛ sɛ mampanin bɛyi n'asoafoɔ no nea ama no clause sɛ wɔmɛyi Mfiri mfiri mmarahyɛbadwa parliament fie no hɔ no a. wɔn ma mo nyɛ no 20% pɛ, onyi 20% pɛ mfiri parliament. Anhwɛ yie a yɛbɛnya independent candidate ɔbɛyɛ president a Ɔnni obi ɔnni wɔ hɔ. parliamentary candidate anaasɛ wɔnni MP. Ɛwɔ hɔ ɔbɛyi Saa n'asoafoɔ nipa no afiri mu. ɔbɛyɛ dɛn? Agya menim sɛ wɔtem ase a. Aha. Because nea NPP foɔ ne NDC foɔ yi. Ɛsiane sɛ sɛ ɔyɛ independent na ɔse ɔno no wɔbɛfa Shraj bɔs na ɛde no aba abɛyɛ minister for Asumasi a, deɛ ɛbɛka ne sɛ ɔni parliament. Ɔni parliament. Nti ɛhɔ sɛ etire a ɛda so daeɛ ɛwɔ Ghana ha a, wɔn nhwɛ hɔ no yie. Bebree wɔ ha. Agya, ma memfa fake soja yi a yɛakye no wɔ Kasoa yi. Memfa ntoa so wɔ ha. Na mehwɛɛ soja no paa. Agya, ma mennane nkyerɛ wo na hwɛ adeɛ ma me wɔ ha. Hwɛ. Wohu no anka sɛ ɔyɛ soja ni? Ɛɛ, wohwɛ ataadeɛ no deɛ wobɛka sɛ soja ni. Adwoa, hwɛ. Wɔsan nso kita AK-47. Wobɛka sɛ ɔyɛ soja. Ae. Fake soldier arrested in Kasoa. Hɛ! Wonim? Ɛnyɛ ne fake ne nko ara o. Wɔsan tɔn sogyafoɔ accoutrement. Ei! Ei na abɛka sɛ ɔyɛ mahyew. Wɔtɔn. Ae. Attempt to sell assault rifles. Ha! Na hwɛ, mehu sogyafoɔ hwɛ. Na sogya sogya no ankasa no, wɔn a ɛwɔ mu no sɛ wɔn di dwa tontɔn wɔn nneɛma. Adwo ahwɛdeɛ. Wei yɛ dɛ, ɛnyɛ sogyafoɔ kyɛ. Ɛnyɛ sogyafoɔ vest nie. Ɛnyɛ uniforms na egu hɔ yi. Hwɛ etutia one two bi gu ha, handcuffs gu ha. Gota yi bi na ɛda ha yi. Yɛ a wɔtɔn ama hefoɔ? Wɔkɔtɔn wɔ Kasoa. Ah! Wɔhunu nea nti a Kasoa anwe da no. Wɔnya nneɛma wei wɔ na wɔkɔtɔn ne Kasoa Sɛ no. nana yɛsɛ sɛ mfenama bɔne bɔ a, deɛ ɛta de no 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 wɔ teta fam. Na ɔde hyɛ mfenama no. Mframa no ara na wakɔfa ne mframa fi baabi baabi na ɔde aba. Nti ɛnya yɛ a na wɔn fofɔ wɔn abɔnefosɛm a na wɔn de akɔtwi Kasoa. Na wɔn de akɔtwi Kasoa. Nso wobɛhwɛ n'ase no na wɔn mfiri saa fa hɔ. Mo! Na mepɛ abanteɛ no din ama wo na mahwɛ sɛ wɔbɛfiri hɔ baabi a. Special Operations Unit, SU, SOU foɔ na ɛkɔyɛɛ saa adwuma yi, Police Headquarters. Ɛna ano dwoɔ ɛbena da yi ara ɛna wɔn kɔdii saa adwuma no. Na aberanteɛ no, Awurade adi o. Hwɛ adeɛ o. Ɔse, information available to Chronicle from the deep throat source at the police headquarters reveals that the men in black uniform mm -hmm. got the hint that a soldier, warrant officer class 2, hey, W2, Enoch Apia, based in Kaswa, was looking for buyers of assault rifles. Nti ɔkɔ pension anaa wakɔ sogya pɛn anaa wɔnyɛ sogya koraa? The intel asɛm no, the intelligence closed in on the said wahunu. Ɔno na ɛka. Said W.O. Appiah, who is married to three wives. Hwɛ. At his uncompleted building hideout. With, ah, ɔsan so koraa wɔ baabi a mekɔtena wɔ Kasoa no. Ah. Nurses quarters. Nti wafa ne ho sɛ o sogya o sogya anaa? Nurses quarters dɔme abra. Kyɛ sɛ hɔ ɛyɛ mi area hɔ ara o. Ɛhɔ ɛna ɔteɛ. Ɛna wɔdi sɛ nyambrɛ na wɔn kɔkyee no no hwɛ adeɛ. Nneɛma a wɔn nya ɔnsa na mebobɔ pistol tutia mmienu. Hwɛ ɔse a search conducted on him revealed two pistols namely Beretta and Tarius and three rounds AK-47 assault rifle ammunitions. Also found on him various military uniforms and fake military identity card bearing the name W.O. Enoch Appiah. Fake. Fake. Ɔde ato ne ho so. Wɔyɛ W. Wɔka sɛ ɔde bɛkɔ sogya na W. Wɔyi ne ID card. Ah. Na sɛ wɔgye wo 20,000 a. Me me wɔfa W2 abina. Ɛɛ sɛ no wohu a wɔn deɛ wohu sɛ wɔyɛ sogya. Ɛɛ saa. Ah. Wei deɛ deɛ na sɛ wei agya wohu na hwɛ sɛdeɛ wayɛ n'akuturumɛnti ogyina ha yi na wɔki ɔhwɛ. Wobɛka sɛ sogya. Ah. Ɛna okita ne rifle no sei na. Nanso deɛ ɔyɛ sogya ni hu a ohu sɛ ɔyɛ fake. Ɔkwan a ɔfa so tutu ne nan koraa no. Uhu. Ano sogya ni anka mene no. Ɛyi so kakra bi. Wei. Ɔsɛ ɔbɛbɔ mi. Wei. Wei. Yɛ kɔhwɛ no ɔnyɛ sogyani. Wei. Nkɔkɔ police fo na wɔn fa no. Hwɛ. Wɔn so wɔbɛbɔ me. Ɛna ɔde aba ha no nti yɛakye no. Ɛgya de fa adeɛ ntoa so na. Yɛmɛka quotation no. Sɛ. Sɛ Chronicle no no. Mo wei yɛ Daily Democrat. Okay. Na deɛ mobobɔɔ so no nyinaa no waka bi. Oh, okay. Nti ɛno deɛ menkɔ hɔ. Na mmom sɛdeɛ wɔkaa Bawku mediation report no. A Daily Guide kyerɛ sɛ na Abu so wɔnte aseɛ no. Ɛna Chronicle kora sɛ government accept Nayiri's government accepts Nayiri rejects. Nti Daily Democrat, nothing but the truth say Otumfuo's Bawku mediation report endorsed. Ɛna Chronicle de baa. Ah, nti ɛno da akyire. Na ɛda akyire nyinaa no, US wɔn bambɔ national security foɔ no 2025 national security strategy ɛna panin yi ne mfoni da hɔ kyɛ sɛ ɛnkran yɛnkɔ nkɔ kenkan Washington wɔn new security doctrine no na afei yɛnhu sɛdeɛ yɛbɛsi atoto yɛ nneɛma de afa. Anɔpa yi, nothing but the truth, Daily Democrat deɛ ɛso no bi ɛno no saa na wonya hwɛ ne soro sei a wɔde ɔpɛn so Otumfoɔ sɛ etu ɔtɔ so mmienu, Asanteman wura King Solomon, wɔde ne mfoni ato ha, ɛna wɔde n'ahema de ato mfimfini. Ɛnyɛ Asanteman hema na wei ɛyɛ Asante Akyem afa hɔ, Akyem Bosome. Wɔn mo se Kurontihene yɛ a wɔkaa baabie wɔn mo yɛ ntotoeɛ akata n'akyi ewie. Ɔworae Agyekum a ɔtɔ so mmiɛnsa, wakɔ akɔgye injunction de aba abɛto ayie no so. Na ɛno na mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ, nananom ahemfo, de krataa akɔ akɔma ɔpensoɔ sɛ wɔbɛsrɛ no ada. Wei deɛ wɔn nsa de wɔn nsa yɛ kotodwe gu fam. Wɔmmra mu, ɛnte saa, wɔn bammɔ ne wɔn asomdwoeɛ, baabi a ɛda no, ɛnnɛ yie, anɔpa yi, ɛno na ɛwɔ ha yi. Afei woba kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa, wɔde Atiwa East aban krakye. Wɔde ne mfoni aba abɛtoa. Ɛna sɛdeɛ wɔn ka sɛ wɔkɔkɔ yɛ illegal mining nti contempt kyee no na wɔkɔtua sika bi nti saa nka wɔkɔ akɔdam no, wɔno nso sɛ wɔte ne ho ase a ɛnyɛ yie. Na ɛno na krataa yi wɔatwa no aba abɛtom kakra yɛbɔ so de ama yɛtiefoɔ. Anɔpa yi wɔ yɛ kaseɛbɔ no so no, yɛde too so maa wo sɛ yɛwura Ahmed Ibrahim kyerɛɛ sɛ wɔnom a ɛyɛ aban akrakyefoɔ nyinaa nsa bɛka street light de aboa ma wɔn mpɔtam ayɛ furuban nkanea. Ɛno na wɔse 29 MMDAs receive street lights to light Accra. Nti wei yɛ nkran deɛ. Anɔpa Daily Democrat. Na afei yɛnkan ne yɛnkɔ. Okay. The Ghanaian Times nso de ne de aba. Wɔse GRA sees goods without valid excise stamps. Nti wɔn a wɔn akra nneɛma aba yɛ a tax stamps na yɛde tintintintim so ma aban no nso nya biribi kakra no a wɔn nyɛ bie no, wɔn akɔgye saa goods no nyinaa. Nti wohwɛ ha no mu ɛne yɛ drinks a drinks, nsuo a nsuo, nneɛma ahodoɔ bebree ɛne yɛasizi yɛ akrataa yɛde ɛho asɛm nso aba. Odumgya adwumakuo no wɔn ba ma no yɛ sɛ Buronya bere yi mu wɔn aboa wɔn ho yie paa, wɔn ayɛ krado sɛ bammɔ ho nsɛm ebɛtumi akɔ nkan. Nti agya hyehye ahodoɔ yɛ a ɛbɛkɔkɔ so, ɛna afei emergencies ahodoɔ bi nso ebɛtumi asisi nyinaa no wɔn ayɛ krado. Na mmom wɔn ka kyerɛ ɔmanfoɔ sɛ wɔn nhwɛ wɔn ho yie. Adeɛ yi afei Buronya yɛ kɔ akɔdi nka ɔpɛ bere yi mu a na yɛwɔ nso nsuo da so tɔ. Ɛno nkyerɛ sɛ ebi a egya ntumi nhye. Ewiem nsakyeraeɛ ne deɛ ebɛtumi aba anytime. Nti no ɔmanfoɔ so nhwɛ no wɔn toto wɔn nneɛma yie. Sɛ nsuo no a ɛtɔ no nso oxygen wɔ mu nti ɛno nso tumi boa ma gya hye. Ayo, ɛneɛ fire service foɔ DO2 Desmond Aka wɔno ɛna ɛyɛ panyini a wɔda nkitahodie ano, ne mfonyini ɛna ɛda ha yi. Two arrested for physical abuse of young girl in viral video. Nti Ghana Police Service foɔ na wɔn akyere nnipa mmienu bi a yɛsɛ Agona Jamase ɛwɔ Asante ei saa. Ah, okay, ɛwɔ Asante mantam ɛna yɛakyere saa nnipa mmienu no yɛ a ɛno nso ho asɛm ɛwɔ The Ghanaian Times de ɔbɔ krataa no emu. 54 Ghana Armed Forces engineers to help rebuild Jamaica. Nti Ghana Armed Forces. The troops. In a parade ahead of their departure to Jamaica. Ɛnura. Nti alright. Nti ɛno nso anɔpa yi krataa yi ɛde bi ɛbaeɛ. Nti egya. Ɛm sɛ Nti wɔn kɔ build hɔ a, wɔn kɔ build a nneɛma no, debris no, neɛ ɛnyɛ no, wɔn de bɛto agu anaa? Ɛmbɔ mo de bɛba Ghana. Ebetumi de ayɛ condemn. Ɛdeɛ yi. Saa bom. Condemn, condemn na de. O kan wusuro ana? O kan wusuro. Ɛnyɛ no na ntim fɔdwe wɔn se. Ɛnura wɔn yɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu bisa sɛ. Ayi affordable housing yɛ sisi hɔ yi. Si yɛ pɛ nkurɔfoɔ ama wɔn asi. Ɛnso yɛde nkurɔfoɔ kɔ Jamaica, wɔn akɔsi Jamaica. Okay. Yɛ kɔ build Jamaica, wɔbɛde kɔ a yɛn build Ghana. Sɛ experience is the best. Wɔn kɔkɔ. Wɔn nsi dan. So wɔn. Ah, na engineers no. Kɔhwɛ na ɔka sɛ wokɔ bɛma kampa wɔn de si wɔn dan mu wɔn. Ah, wei yɛ engineers. Eh, engineers ɛwɔ mu no. Wei yɛ 48 regimental foɔ no, engineers na ɛwɔ mu no, wɔn na yɛde wɔn kɔ. Ah, engineers. Wɔn nso yɛ adwuma, wɔn wie ntɛm. Ah, na sɛ ee na wonim deɛ wɔn bɛnya. Panin bi se Ghana kwan a yɛyɛ ne ha se a yɛyɛ no shoddy work ne yɛyɛ yɛn fama sogyafoɔ. Nɔkorɛ. Nɔkorɛ. Na dɛ ne dada nyinaa no wɔn nim sɛ. Regimental wɔn nim paa. Yɛsi yɛn fama wɔn nyɛ. Ne yɛn hwɛ adeɛ. Ne yɛn hwɛ adeɛ. Sɛ ebehu sɛ yɛyɛ kwan 3 months ama kwan no atutu a. Wɔn ho sɛ wakɔ bɛma camp inside hɔ no. Na wɔn sɛ yɛayɛ ɔmo inside hɔ interior kwan ni bi ama hɔ atutu da. Kwakwe. Dabi o, na sɛ ɛhɔ nom so deɛ cars dodoɔ na. Soldiers barracks ahodoɔ no. Hwɛ soldiers barracks ahodoɔ no. Tetetete hɔ akwan a wɔn yɛ yɛ nyinaa wɔ hɔ. Ayi wɔn ana yɛ wɔn adeɛ, wɔn nso okuturumɛnti wɔn de fa saa kwan no so yɛ. Emu edu. Akɛseɛ ni bi no, hwɛ amɔ kaa. Hwɛ amɔ kaa. Ɛnsɛ no ɛnyɛ frequent te sɛ normal road a. Ɛyi hɔn na wɔn di akɔneaba wɔ hɔ deɛ wɔn no. Kaa bi anam so saa. Wɔn hɔ no wɔn eyi. Eyi ɛyɛ akɔ. Wɔnyɛ adagye esquire da korɔ kɔ. Oh ma, oh, of course, but me pa kyɛ sɛ apam sɛdeɛ yɛyɛ akwan so a 24/7 na ɛkɔ ba kɔ, ah, of course. But wohwɛ ɔmo no cars no emu duro no a, na wode calculate hours ɛfa so no na wosɛ wode to yakra Kumasi deɛ yi a, mɛtumi aka sɛ ɔmo deɛ no ɔmo ayɛ no papa sen yɛ deɛ no, because sɛ wɔn kaa yi baako kora kɔ tire bɛtire a, te sɛ articulator mmiɛnsa a yɛaka gu na ɛyɛ baako so de korɔ. Ɛfa ɛde speed fa so pɛ na kwan no na kwan no atutu. Wɔn deɛ nso kɔ a gbagbagbagbagbagba bɔkɔɔ na ɛnam so saa no, load ekita no ɛde korɔ no nyɛ load ketewa. Adwoa. Na tuo mu duru ansa aboba bɔmbo mmae. Ɛgya mi nfa mi quotation ntwa toɔ pɛrɛ fɛ fɛ twa toɔ. Maame Joshua 1:9 no. Ɛtikyafoɔ no yɛtue o, wate. Ɛhɔ na sɛ government pay outstanding teachers allowance. Nti deɛ ne egyinagyina hɔ no nyina outstanding wɔn twɛ no nyina. Wonim asa outstanding korɔ. Gye o ka. Ɛyɛ professional allowance no a n'ano me bɛka wɔ ha no. Yɛ a na wɔn tua no afe bi a wɔn tua no September. Ɛyɛ September na etua. Ɛna n'ano wɔn antumi antua mu kaa so wɔn bɛtua no October, October ankɔ. Ɛna wɔn kaa so wɔn de ba November. November na ankɔ na wɔn controller bɛka sɛ wɔanya problem wɔ ne payment system ne ho no. Ɛno na wɔbɛtua a ɔhyɛ ɛbɔ so wɔbɛtua no December. Waka ba yi deɛ wɔ callers na. Mɛba o. Ɛna wɔatua ne nnora, ɛno deɛ ɛbɔ aba so. Bɛtuma you can fa ɛfa quotation de to so ansa ma me. Joshua 1:9 no, adwawa bie. Ɔse, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go." Menhyɛɛ wo sɛ yɛ den na yɛ nam, Mo. Nsuro na mma w'akoma ntutu anaa? Mo. Ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn di w'akyi deɛ wokɔ nyinaa. Ma me first screenshot no. Tɛw. First one na, first one na. Ɛgya hwɛ adeɛ o. Wei yɛ wobɛtumi aboa me a kan ma meɛ. Mehu Daniel Fenyi wɔ soro. Mo kɔ anim. Bro, I only give information. Dabi nyɛ wei a kɔ ba ɛne fa baako ne mom to so. First one no mom ne ɛne wei. Fa wei ne mom to so. Please sir, I refer to your announcement on media no so. As regarding the payment of salary arrears for teachers who worked for 11 to 14 months Mo without pay, ha kaeɛ no. Mo. Stating that they would receive their payments this December. Unfortunately, nothing positive has materialized. Mo. A significant number of these teachers believe that the information you provided as GES PRO was inaccurate Very good. And are beginning to question your credibility as a leader. Very well. It is essential to verify the authenticity of information before disseminating it to the public. Very well. By who? Fa second one. Afei fa reply ne to so. Ɛna reply deɛ mehu sɛ Daniel Fenyi bi wɔ so. Ɛyɛ bra panin. Bro, I only give information that have been given after confirming from all quarters. We give the information, however, we all know between making the statement and the actual action. Things can happen that goes beyond the PR office. Wate. You people are already treating me like the head of agency. Mo. When in fact I am only a spokesperson for now. Mo. I see insults, blame, dragons, etc. All directed at me. Meanwhile, the offices directly responsible for these things are left out. I can understand that people expect, Expect. a lot from me personally, since I am one of you. Very good. Ah. Awie. Continue. We- But let's also honestly channel concerns to offices directly responsible. Yo. Else, you will make people escape responsibility. Oh. I agree, it's our collective responsibility. Meda ase. Wow. Ɛya. Wura. Fa kɔɔsi bra. Mɛba abɛkyerɛ wo baabi a wofiri. Maame hwɛ deɛ gyina ha yi. Wodin ne bea a wofrɛ fi. Sompa nkran ne o. Ayo, mekyia wo ne w'atiefoɔ. Yɛagye wo so deda. Na me di a Owura Boakye Agyarko, yɛfrɛ me Idris, mekasa firi Senda Maria. Mo. Na megye a Owura Kwame Apo Apoprɛko Agyapong so. Na yɛsɛ delegate ne sɛ sisi a nna no aka kakra di. Ɔmmɔ mmɔden sɛ ɛda no duru hɔ nom a ɔmo bɛyɛ n'adom. Na me nua mekɔ m'asɛm so a na ɔde sɛ ɛyɛ NDC ewutu a wɔn tu agu Ghanafoɔ anim. Nyame nokura no ɛyɛ hu. Ɛna ɔde sɛ nneɛma no a wɔn ka no sɛ aban papa ba, aban papa ba no, adeɛ no ɛnyɛ huhum o, ɛyɛ nisu adeɛ a yɛn nyinaa yɛ hu. Hwɛ sɛdeɛ electricity bo yi a wɔn asoa mu dedeenden na wo sɛ ɛman yɛn ne sika na wasesa sɛ sika pu bi wɔ yi sɛ mo de kɔ akɔma obi na yɛn ho kyerɛ yɛn no, obi abɛma yɛ sika da sɛ wohwɛ a Owura ma ɔde sɛ atame sɛ onya no baabi kɔ ne mmerɛ so saa na ɔsesa yɛ sika de kɔma asɛ tifoɔ na mo deɛ mo baa na wote sɛ yɛ sika no de kyɛ saa. Meanwhile, yɛn nso yɛgu mɛma ne yɛ ho kyerɛ yɛn a wɔma di na mekyerɛ sɛ yɛma apoprɛko mmra na yɛmɛyi saa nnomu hu wei nyinaa bi wɔ. Meda ase. Wodin ne bea a wofrɛ fi. Hello. Yeah. Ɛyɛ ni mo ni. Ɛyɛ ne mo yɛnkɔ. Ìsọmọ adájọ́ mi náà. Wodɛm wodɛm. Mo anɔpɛ yi bá tẹ̀lé ṣe aka yẹn ɛna anɔpɛ yi. Nyame nhyira yɛn bebree ɛwɔ ɛna anɔpɛ yi akwanya a Awurade ɛde ama yɛn sɛ yɛmfa na yɛmfa nante. Wabɔ mpa yɛ ama yɛn. Nkɔ m'anim. Na mekyia Brɛ Champo, incoming president. Ɛna national chairman, ɛnso kɔma de kankan bɔ aberanteɛ kama. Sɛ nkɔkorafoɔ no moabrɛ o yo, na mekyia Chris Lord, ɔso papa youth organizer, ɛna ɛbi ahyɛ maame owuma national organizer ababaawa yi ɔkɔkɔ adwuma ti obi kekemfu akyi ɛmu kɔ batɔn no ma no. So deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ wɔkɔ ntɛmsɛm yi a Otumfoɔ apɛ atiatietie a mo nyinaa mo nya nteaseɛ wɔ manhyia. Afei mo sɛ akɔduru mo kurom mo te anaa wɔne deɛ wankɔ bi wɔn ka sɛ deɛ ɛyi na ɔde baeɛ no wɔgye ntum na ɛnyɛ no asɛm na mpaka yi na mente aseɛ na deɛ sɛ wɔn ba yɛ sɛ Otumfoɔ wɔkyinkyim wɔn nsa na wɔabu atɛn ɛyi ama wɔn baako anaasɛ bɛyi mpanimfoɔ no na ɛkɔhyia yɛ no, mpanimfoɔ agugu dam na ɛkɔhyia na wɔn kasa yɛ na ɛdɔm ayɛ wɔn adwene sɛ ntɔkwa no bɛtumi nnɔfo wɔn bɛtete. Ɛnyɛ saa na ɛba no saa yɛde wɔabu wɔn ama no yɛ yie. Yɛbɛkyerɛ wɔn adwobɛn mmra na yɛmfa nokora nto baabi ɛda na asomdwie mmra na yɛn ho ntɔ yɛ. Bye bye. Meda se ɛna wo deɛ agya ne mu. Wodin, bea a wofrɛ fi. Ah, good morning, oh, good morning. Good morning, sir. Ah, Kimpozo ni Otechiman. Kimpozo, Tachiman, bɔkɔ a yɛntie wa no pɛ yi. Yo, me da ase. Ma mo aba so na me nkyɛn na adwuma paa mo hɔ. Na me fa akonnwa nkyɛn tutu Tervice, ɛkyɛ ma buga buga. Otie mu anɔpa ne tia no. Na ma srɛ MPP delegate, ɛnɛ na wie. 31st of next month yɛ January yɛn nyinaa nkɔto aba no ma Dr. Mahmoud Bawumia na ɔna ɛbɛgye tumi no ama yɛn. Ɛɛ mahu sɛ tikyafoɔ mu PRO no ɔteatea mu sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛhyɛ mpanyinfoɔ no ase na ɔno ɔyɛ just PRO. Mmemme nka kyerɛ sɛ aban wei deɛ ɛ ɔba a wo a wode dada wei ɛɛ kuokua no bia no tɛm bia wobɛdane nipa bɔne ni because aban wei ne promise ne ne nhyehyɛeɛ no ɛmboa adwumayɛfoɔ ɛmboa tikyafoɔ because ɔwɔ bad record ɛwɔ saa nneɛma no ho. Ne first term kura 2014 2015 saa na ɔde yɛ atikyafoɔ ɔmo te adeɛ 3 years ɔkɔmɔ ɔmo 3 months, this time so 14 months wakɔmɔ ɔmo just one month a ɛyɛ sɛ dadaa na ɔyɛ atikyafoɔ no biara ɛna ɔmo deɛ dɛ ɔba abɛyɛ ɔmo. Na me mmerɛ a bɔko nsɛnsɛm no so me deɛ otumfoɔ kasaeɛ no na me afa afani afana ne nyinaa mpanyinfoɔ sɛ wotwa ɔkɛtɛrɛ ma wie a wonwe nam biara. Me no ɔmo nyinaa ɔmo yɛ nipa baako o kuku Mamprusi ne Adetosa ɔmo awoaware ɔmo ho. Wobɛkɔ wo maame yɛ Kotase ni, wo papa yɛ Mamprusi, ɔmo yɛ nipa baako, ɔmo yɛ abusua baako. Nti ɛka mi nkɔ anka ɔmo ma ɛne nkabom yɛ dɛ ɛmmra. Meda ase. Meda ase ɛne wo deɛ ken kyia Takyimanfoɔ nyinaa ma yɛn. Wo din ne baabi a afrɛ fi o? Edin de, Kwabena Nifa, Internal Organizer Nyaso Otuo, na mo ho te sɛn? Nyame ahu yɛn mmɔbɔ. Kwabena yɛntie wo anɔpa yi. Deɛ ɛdi kan, ma memfa nkyia kɛseɛ ma Dɔkta Mahmood Bawumia, 31st January, mesɛ NPP delegate bɛkae na wɔasan no aba ne mprɛ ɛtɔ so mmienu na wɔbɛgye tumi 2028. Na menkyia me nua John Boadu, me maame Hawa Kumsi Ɔbaatampa, na menkyia Naomi Owusu, incoming Greater Accra mu organizer, na menkyia Nyaso Tumfoɔ nyinaa. Nyame nhyira wɔn, na menkyia Sompa adwumayɛfoɔ nyinaa. Mobaeɛ nkyɛ, nanso deɛ moayɛ no ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Awurade nka mo nyinaa mo ho. Amen. Okay, metɔ m'asɛm so, papa ni. Saa bɔko nsɛnsɛm yi. Sɛ bi nya no ka wɔyɛ nipa baako ɛte sɛ atem na asante o. Nokorɛ. Sɛ atem na asante ɛnɛ atem ɛmɛ bi atwam na atemfoɔ ne asantefoɔ twe manso twe manso no ɛnɛ otumfoɔ no yere yɛ dɛ ni nyɛ atem ni. Nti adɛn nti ɛna yɛka yɛn ho abom na nnɛ atem na etumi kɔ asante ahemfie kɔdidi asantemam kɔdidi na asante asantene nso tumi ba atem ahemfie dodoɔ no nyinaa mu kɔdidi. Na wɔn deɛ, da ne da nyinaa, ɛsɛ sɛ wɔtutu kɔm nipa. Sɛ wɔpam obi fi kuro no mu, na sɛ yɛka asɛm no so asɛm so bɛyɛ na obi nso bɛgya nsa kasa wɔn deɛ wɔnka ho bi. Nti nipa na ewu no bisa wɔn ani gye ho anaa? Yɛsɛ sɛ wɔn kɔ akɔgye owu aduru a, obiara bɛwɔ ma aka nkɔ amanfo so na agye wu a bɛgye de obɛsie o. Wote aseɛ? Nti ɛdu baabi a, wɔma ɛsi kɔte no yɛtwene. Tumi no, sɛ ahwe akɔ akɔnya na wopɛ. Woba Asantema mu a, yɛ Otumfoɔ akɔnya n'ankasa si hɔ no, yɛwɔ asa Mfantehene wɔ hɔ, mewɔ anaa? Aane. Yɛwɔ Anwonahene wɔ hɔ, yɛwɔ ayi Bampusihene wɔ Asanteman mu. Nti deɛ nti na wɔn de wɔntumi hyehyɛ bi? Sɛ Kusasefoɔ wɔn hene, nti Bampusifoɔ nso wɔn hene. Na wɔn nyinaa ka bɔ mu mmu ɔman no, ɛnkyɛ ɛnkyɛ ɛnyɛ ti ɛnkyekyere kuro no. Wɔn to mo bo, na nipa no wu, na nipa asɛe, na nipa asete. Ɛnyɛ yɛde nipa titiri kuro o. Yɛde kuro na bie kuro na kuro na bɛyɛ nipa. Nipa. Ɔpɛ ni mi de bɛ wie kura maa no. Ɛɛ 48 foɔ no ɛyɛ mhm. soja foɔ no wɔn yɛ kwan no. Mhm. Wɔn bɛ tɛ kwan because ɛkwan bi a ahokyere bɛba so biara no wɔn na nkɔ yɛ bridge ma yɛn. Wɔn yɛ bridge bi wɔ ɔte wɔ ate wɔ dan. Efiri ɛ ofiri ɔfɔ ayi ɔfɔ asa yɛrɛ bi ofiri ɛfɛ sa ɛnyina ase ɛkɔ twerɛ so ayɛrɛ bi ɛ ɛdubie nkwanta hɔ. Nsuo bi wɔ ɛfɛ kɛseɛ. Bridge no wɔn yɛɛ no ɛboro 60, ɛboro 100 years o. Ɛda so wɔ hɔ. Nansi na wɔn abɔ pɔn kuruma ka sɛ bridge no agye wɔyɛ another one ɛdɛn ɛwɔ nkyɛn ɛdɛn ɛde aka ho. Nti wɔn ka sɛ wɔn yɛ adeɛ nti wɔn bɛkyerɛ no quality. Na mu sɛ aban no de bɛma wɔn anaa. Because wɔn kɔfa sogyafoɔ no a twɛbɔ nyɛ dɛn. Mmɛm. Nti yɛmfa ma sogyani. Yɛ ɛbɛboa yɛn, nti yɛbɛboa yɛn deɛ, momma yɛmfa ma sogyafoɔ no, na nokorɛdie nyɛ dɛn ɛntena ɔman mu ha. Nyame nhyira mo nyinaa. Nyame ɔnhyira wo nso so Kwabena Nifa. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Me nua be ma pɛɛpɛ ɛyɛ wo a wo nua na ayɛ a ɔkasa Peter Boba. Ah, wo gyina container no ho anaa? Ah, Nana Yaw Tabora ni, me menyɛ Sule. Mo, Nana Yaw yɛnkɔ, Nana Yaw Tabora yɛnkɔ. Me de deɛ megyina m'adwuma mu Central Central Petrol Metal Works. Medaseɛ mo, yɛntie wo anɔpa yi. Sɛ wopɛ container de a, wopɛ container Ɛne yɛ Sule a, mo, medase. Wopɛ container ne bɔga bi a, mɛtumi ayɛ ama wo, anaa wopɛ bi a, mɛtumi ayɛ ama wo. Medaseɛ mo. Sule deɛ ɔno container no ho na ɔda. Okay, okay. Na wo mmom container no na ɔtumi yɔ. Me me meyɛ container no na Sule akɔgyina ho. Mo, yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛnkɔ. Ɛɛ, me maame Hawa Kumsin, woman organizer, ɛsɛ ɔkyea wo. Ɛna adwen kɛseɛ na ɔmo ayi. Ɔno nso ba for chairman. Ɛna yɛwura Doctor Mahmood Bawumia, ɛɛ ɔɔka Mahmood Bawumia ne pa wɔ ne mu. Nti Ghana foɔ yɛmfa yɛwerɛ nhyɛ ne mu. Sɛdeɛ da biara woka no, saa pɛpɛɛpɛ na Ghana foɔ nso ɛredi so. Ɛɛ Justin Frimpong Kodua nso sɛ ɔkyea wo. Ɛna Chris Lloyd, ɔno nso ba for youth organizer. Ɛɛ me nua, ɛyɛ bɔko nsɛmsɛm yi, ɛyɛ adwensɛm. Na nka me deɛ, first thing a Yɛwura Mahama ɛyɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ, ɛsɛ nka ɔde akyɛw pa ɛbrɛ Ghanafoɔ. Sɛ sɛn? Because odi mu a, ɔsɛ. Sɛ deɛ ntia? Yɛwura Mahama mu edi mu akotene, ɔne Bɔko MP no. Wɔn di mu akotene na ɛnɛ ɛyɛ ni ne ntɔkwa kyerɛ ɛresi wɔ Bɔko no. Because nua, during campaign time, wɔn kɔ campaign a wɔn se NPP ɛna ɛhyɛ Bɔko foɔ akyi na Bɔko ɛkɔ ntɔkwa. Nti ɛnɛ no NPP aban ni so no, soboɔ no yɛde bɔ hwan? Nti na mekyerɛ sɛ nka wɔn fa kyɛw pa, wɔn de akyɛw pa, ɛ, me nua, Yewura Mahama de akyɛw pa ba pɛ, Bɔko sɛmsɛm na ɛtuo betwa. I'm telling you. Ɔne saa Bɔke MP no ɛho aman. Ɔmpa ɔmmra radio so anaa TV so ɛmmɛpa kyɛw sɛ yɛpam deɛ yɛkae ne ayi nsɛm a yɛka fa NPP ho ne adeade nyinaa ɛyi ɛyɛ planting nti yɛsrɛ Bɔkofo ɔmo nnya ntɔkwa no mu na me nua hwɛ sɛ ɔmo bɛsate akɔ ntɔkwa no a ɛyɛ politicians no NDC NDC foɔ no ɛna hyɛ Bɔkofoɔ no bi akyi. Ɛna ɔmo ntɔkwa ɛyɛ ayɛ sɛ yi o. Wo sɛ me nua Kwame nipa ka bi ɛsɛ bi akyemfoɔ ne ɛne sɛ na ɔmo ne asantefoɔ ɛsɛ nyɛ so dua ba. Hwɛ otumfoɔ akɔkɔ akɔka asɛm yi ama so dua ba yi politicians no bi so ɛsan sɛ ɛsu gya gu mu. So ate ase? Nti yɛ maa Mahama tumi take vote ɛbɛ pa kyɛw sɛ yɛ pamo kyɛw yɛ ne yɛ yɛɛyɛ. Yɛde yɛ yɛn nua wɔn nya ntɔkwa no a, me nua I bet you sɛ biribiara nso bɛtwa wɔ bɔkɔ. Medase ɛne wo deɛ wo na yɛde wo retwa toɔ wo din bea a wofrɛ fi. Ɔpanin kɛseɛ anɔpa Nyame asomdwie nka wo ne w'adwumayɛfoɔ Ɛnka wo wɔ nso me studio. wura. Wei yɛ wo nua bɛɛma Nana Amoako Aboagye a ne kasa fi Asubɔe Asubɔe wɔ wɔ Ayɛnsua no. Ayɛnsua no constituency. Nana Amoako yɛntie o. Ɛɛ deɛ edi kan ma menkyɛ Interim National Chairman Yewura Honourable Boakye Agyarko Ɛɛ na masrɛ NPP delegate sɛ ɛyɛ 31st January yɛnto yɛn aba mma Yɛwura Kennedy Akɔmprɛko Agyapong na ɔmfa yɛn party nyina ne nan so na ɔmfa yɛn nkɔ nkudendew. Ɔno ne nipa a Ghana mmabun ne adwadifoɔ mma, adraivafoɔ, kapentafoɔ, wɛldafoɔ, masonfoɔ, plumbers se NPP sɛ mopɛ tumi di a Monto aba ma yɛwerɛ kan bi akɔm prɛko Japan because papa no wɔ ɔdɔ wɔ pɛ pa de ma ne man the only politician a ɔde ne bɔtɔ mu sika ayɛ adeɛ de akyɛ ɔman Ghana a ɛho mfasoɔ no ɛkɔ ɔman ne coffers mu cardio center na papa no ɛresi ɛwɔ 37 ɛyɛ $6 million cancer machine no ɔtɔ maa ɔkɔpɔnɔ teaching hospital no ɔmo de yɛ ɛdidi sika ɛkɔ ɔman ne coffers mu ɔwɔ ɔman no dɔ Ghana mmabu ɛkɔka Lebanon Ne yɛ ɔmanpanyin wɔ Ghana ha, yɛ wɔ vice president wɔ Ghana ha, ne yɛ wɔ ministers. Ɛyɛ no kɛdɛ akɔpɛ Japan ɛna ɛde ne bɔtɔm sika ɛkɔfa saa mma mmabaa ne mmabun ɛba Ghana ha ansa na wɔn nya wɔn ho ayɛte. Na masrɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ Bɔko ne Kusaasifoɔ ntɔkwa no. Kusaasifoɔ ɛwɔre Mampusifoɔ, Mampusi ɛwɔre Kusaasini. Nti ɛdɛn na aba a wɔn ntumi nfa ano ɛnka asɛm na dɛbi agye sɛ wɔn ku nipa ansa. Na mente wɔn ase. Mese ade ketekete a ɛwɔ sɛ yɛte ase ɛka no, wɔn gye nnipa hwɛ ne nkwa ansa. Wɔn yɛ deɛ nnipa, yanka ne yɛyaya a wɔn na ɛyɛ wɔn nua bɛma, yanka ne yɛyaya ankyerɛ wɔn, anya deɛ wɔn bɛgyae. Mehu nipa ko a wɔn yɛ nko a wɔn de kyerɛ wɔn tumi ko ako nkurɔfoɔ kɛkɛ, wɔn tumi ko nkurɔfoɔ ma nipa ekuro bɔ akɔnfɛ kɛkɛ ne yako na ekuro na akɔ. Ɛti sɛ otumfoɔ amma mu a Nti mo deɛ mo hu nyɛ sɛ mo deɛ mo Ɛyɛ, nipa. ɔ ɔ ɔbaa mu no, Ɛyɛ dɛ ɛyɛ. nokorɛ, nanso ano ano brɛbrɛ ma abaa tɔ. Otumfoɔ aba mu deɛ a, yɛsrɛ wo deɛ otumfoɔ anka no, ɔmo nfa nyɛ adwuma na peace ɛnkɔ ɛmmra bɔko hɔ na bɔko no ɔmo yɛ nipa, ɔmo nyɛ nnwan. Yɛde wo asi. Nana yɛkɔ. Eh, ma memfa messages no bi ntoa so Mo. ntaw. Na eh, Bertrand ni Adjei Kraku eh, wɔse aka Papa J. Ɔse Doctor Mahmood Bawumia ne the best candidate a obetumi aboa ama NPP foɔ atumi agye tumi de afiri NDC foɔ nsam nti yɛ a montoma no ne deɛ yɛ a ɔde aba ɛno. DJ Opei de More de firi Kumasi Soame ɔse since NDC government came on as the ruler of Ghana, Ghanaians have been suffering from hardship, afflictions and divorce, ei divorce nyina wom. Adwoa wote because the party NDC is struggling to manage Ghana's economy. Hey. Hey, yeah, Masood Edifri Kumasi Bantama or say I will encourage delegates to rally behind Dr. Mahmoud Bawumia, a leader whose record of competence, service, and dedications positions him strongly to steer the party confidently into the next chapter with unity purpose, unity of purpose and clarity of vision. Ne deɛ yɛ a ɔde aba no no Eslifi Richard aka Akafiaphobia ɔsi wɔhwɛ yɛ live na Akafia meba wɔn nkra bi abɛdi me nkyɛn nti meba meba nam de wɔn nkra no ato ama wo wae ɛnɛ wantumi anwura mu ne ɔworobɔn mu nyinaa Pedro Pedroa Medina Cruz ɔse ɛyɛ loud and clear ɛwɔ Indianapolis Kumasi Tanoso Kesben Junction Baabi a Morgan toto pɔɔko no main location hɔ ara. Na eh, Akafiafoɔ bi asan aba biom. Ɔse ɔhwɛ yɛ live ɛwɔ Kanta, Accra. Ɔse ne nkyea kɛseɛ nkɔma Boakye Agyarko, Doctor Brian Acheampong, Ajia Safia Mohammed ɛne JFK. Eh, Masood Makao deɛ no, Kurom Pillar 2 nso ɛde bi aba ɛwɔ ha. Ɔse afinhyia pa to all Sompa workers. Also to Hajia Safia Mohammed, next NPP women organizer, hopeful, and then Bright Essilfie, ɔno nso national first vice, ɔno nso ne message a ɔde aba ɛwɔ aha ɛno no keki ɛde firi Kasua American Town, Kenke House, aka Hawaba. Ɔsɛ Dr. Mahmoud Bawumia is going to win massively without the party entering into second round for Ghanaians to see the members of the NPP are solidly behind him as flag bearer and win the 2028 election. Kudos to Nana Henkan Kade Golden Boy. No nso ne message a ɔde aba ɛwɔ aha sei ɛno no na ɛyi sɔfo Jerry sɛ yɛn na akafiafoɔ bi ase ma no. Okay. Sɛ nnura. Onipa yɛ adeɛ ɔsɛ ayɛ yie. Exactly. Na in fact akafiafoɔ bi a na wɔbɔ nkwasi boaten ne mm. afiri fa mu ne mm. maame baako bi ka wɔn ho. Maame no na maamusa ne di ne. Maame Akua Agyeman anaa? Akua Agyeman. Ɛne ɛna mta. Mamusa ne din. Ɔno nso koraa ɔyɛ kunani o. Ae. Okay. Da no ɔbaa ɔbaa hɔ ampa. In fact, wɔn mo sɛnea wɔn gye so mpa so no, ɛne emu adwumayɛfoɔ so no. Nnura asɔfo Jerry kɔ yɛ adeɛ wɔ kanta hɔ for bɛyɛ 4 hours. Na akafiafoɔ bi agya n'adwuma yɛ nyinaa hɔ ɛde sɔfo Jerry yɛ rounds, wɔde ne wura tokuro mu na wɔde ne fa ha na wɔde ne si ha na wɔagya n'adwuma a wɔyɛ nyinaa. In fact, sɛ moyɛ yɛ sei a na ama yɛ tiri adenden, nanso we don't take it for granted. Ɛwɔ sɛ wiase nyinaa san sɛ adwa sɛ Bible ne sɛ yɛsɔ kanea a yɛmfa nhyɛ mpa ase, yɛde si kanea dua so ma ne hyerɛn. Nti sɛ obi yɛ sɔmpani bi a papa na obi yɛ papa a yɛka ma wiase nyinaa te sɛ nipa asomasi deɛ wɔyɛ ɔdeyɛfoɔ ɔyɛ papa. Nti in fact akafiafoɔ bi a ɔrebɔ Nkwasi Boateng afiri fa ne Mama Akua Agyeman mo ne wɔn a aka wɔ Kantamanto hɔ afuo ne wɔn aka nyinaa, in fact yɛda mo ase papapapapapa wɔ nea moyɛ de ma yɛn nyinaa no. Yɛda mo ase, Nyankopɔn ɔnhyira mo paa. Na agya sɛ ɛyi Kofi Nyako ware wɔn. Kwabena Wiafe. Kwabena Wiafe mu a. Mo. Ah. Bismarck Wiafe Akɛntɛn. Ah, okay. Award winning producer. Ɔbaa no na ɛde Nyako no. Ah, okay. Ellen Nyako. Ellen Nyako. Ah, me wɔ fa ase. Nti o producer no wɔ fa ase. Ɛyi de wei de ɔmo sɛ ɔmo hyɛ da. Ɔmo de fa ɔkɔ ho. No easy o. Yɛtetɛ yɛn asoma mbɛduru Accra. Sɛ gyina mo ani hɔ a. Ne nkure di ɛbi. Nam sɛ o ɛyɛ. Oh yeah. Because Kwabena deɛ. Mini no. Oh. Sɛ yɛ biribi wɔ good akyi better best kora nka me no bɛma no. Ɔyɛ gooded. When they say gooded, gooding, goodest. Yes. Nti na ɔbusa me sɛ girl ne yɛ Ellen. Na me sɛ oh, okay. Nti Ellen no na sɛ ɛnenam me tiri mu ara. Okeka mu ara hwɛ. Na obisa me sɛ sɛ woahu Ellen korɔ? Ɔse ae. Sɛ na nea woawo Ellen yɛ a wogyaa no wei a. Afei ɔde mfoni no maa me no na me sɛ Kwabena mo. Kwabena wayɛ adeɛ. Mo. Watu mmiri. Nti ɛyɛ Kwasiada. Kwasiada wei a. Nkoranza Central SDA. Nkoranza Central SDA hɔ. Ae. Yɛtuam. Ɔhu sɛ Kwabena nso yɛ kwanhwɛni. Oh yeah. Aha. Na yɛn nso no akwanhwɛ no yɛwura mu ara. Ɛɛ sɛ ɛsɛ mo nso aso ahonhom no nyinaa hwɛ. Na deɛ ɛyɛ no mo nkura mu yie. Aha nti mewɔ faase no nso koraa no wɔyɛ kwanhwɛni in disguise. Okay. Nti sɛ wɔatwa fufuo ama no atɔ nkwan mu. Piaw. Nti Nyame de kyɛ yɛn yɛ Kwasiada. Kwasiada. Aha. Ɛne Nkoranza ayɛ a mo nyinaa mo mmra. Yeah. Na sompa no so. Ɔno na ɛyɛ sports producer. Okay. Ɛwɔ Ɔbaatampa 99.1. Oh okay. Ɛwɔ Nkoranza. Mo. Ɛkyan FM. Nti yɛaka no ha yi. Nkoranza man nyinaa. Oh, wɔn yɛ aware. Wɔn yɛ aware. Nti wɔkɔ no ɛkyanfoɔ koraa fa. Takyiman. Ɛde fa mu aa anaa yɛnhyɛ aseɛ mfiri Sunyani. Ae. Wode hyɛ aseɛ firi Ghana. Mo from Ghana Accra. Yes, Accra. Ɛde fa kɔfa Kumasi, kɔfa Sunyani. Yes. Ne tete fa benkum ne nifa hɔ nyinaa. Wɔn a wɔaproduce wɔn no fa gu Nkran. Mo ɛ ɛ ɛ Kwame Wiafe na ɛware no. Ah, Kwame Wiafe. Kwame Wiafe na ɛware no. Mpatwa mo nkɔ na mo nkɔ boa no. Yes, billions billions ware. Ɛgya o de wei bɛfa mprɛko na. Yɛkɔ yɛkɔ na emu yɛkɔ yi yɛnkɔ kwa. Esiane sɛ deɛ ɛbaa nnɛ yi yɛ Sule bɔ wura mu a wannya mu anwura ne n'ani abere no, Akaafe a bɔ wura mu a wannya nwura no, ma wɔn nkasa ho, wɔn nom kasa no akyerɛ mineral water, ɛyɛ abodwo nsuo, na yɛde kɔ dwumadie biara ase. Nti sɛ wosan fa de ma w'abusua a, woayɛ wɔn adepa. Back Hospital akyi na wɔn wɔ. Ne dodoɔ mu no, wodeɛ frɛ 0206469430 na wɔn nye wo so. Na wanya nsu papa te sɛ kasa no. Yɛ afɛɛno no ka Yonvita no ma aba no. Ɛba no saa a, nyarewa a ɛfiri nsuo mu nka no, na kampɛ sɛ wafa bi wɔ aduane mu. Ne mpom bɛyɛ dene na wanyini yie. FDA agye atom sɛ ɛyɛ. Na Promasidɔfoɔ nso na ayɛ nti baabi a yɛtɔn ade biara wokɔ a na wɔabusa. Dɔkta Kwarteng ne Dɔkta Adu Boateng se, Woyɛ barima, afe no rekɔ awieeɛ o, prostate Wɔn twa ɛho mfoni no, ɛyɛ firii, nti ka ho. Awodeɛ mu deɛ a wɔn twa no yɛ firi nti brɛ ansa na afe no akɔ awieɛ. Ɛnte sɛ ebia afe foforɔ no na ankɔ ankɔtoa so. Wei a yɛreka yi, yadeɛ bi a ɛhyehyɛhyehyɛ wo ho, brɛboɔ no, osaa nom, ntini nom, wɔn wɔ ano aduro. Wɔn de homeopathy ayaresa na ɛma woɔ. Nti ka ho fa w'ani kyerɛ Shell signboard, Nkran, Spintex kwan no so anaa Kronom Abohia, ɛne yɛ Kumasi no no, Asantemamu 027 42 34 32. 21 wɔn ahoma no no. Hajia Special Local Foods, aduane pa fie, Eat Ghana no, na wɔn de to sɛ Eat Hajia a, anhwɛ yie a, ani a wode bɛhwɛ wɔn no yɛ foforɔ. Nanso me, metumi ka sɛ Eat Hajia Special Local Foods, sɛ ɛyɛ tozafi, waakye, jollof, fried rice, konkonte anaa aprapransa, tilapia a yɛanya adagye apaapaa n'ani ase na yɛde onga spices yɛawowɔ noɔ no, Hajia na ɛyɔ, 0246 35 99 21. Wɔn wɔ transition hɔ ara ha two. Hwehwɛ wɔn na wɔn mmoa wo. Thyme herbal mixture no, ɛyɛ aduru a fie biara hia bi. Nkwadaa nketewa no na yɛse wɔn nom. Nanso nkwadaa no a wonom wie a wɔn sɔ no to anom no, wɔtumi didi bɔ wɔn wedeɛ ma. Nti anɔpa yi, sɛ womfa afuro anaa woma akwadaa nofoɔ nko ara deɛ a, ɛyɛ ma wo. Mmaa ne mmarima nyinaa. Na wode HH no ka ho deɛ, ɛte sɛ deɛ wɔakum ɔwɔ na wɔatwa ne ti. Deɛ aka yɛ nhoma. 0244 417 669 Baabi a ɛtɔ nnuro biara nso, ebi wɔ hɔ. Na mmom, sɛ woamfa kwan pa no so na afa mfikyire hɔ a, woayera. Yɛrekenkan nso a, yɛbɛbu ɔkorɔmfo. Ɛno nti na Sompa client service line no yɛde rema woɔ no. Ɛ, wokɔ wokɔ a, yɛ a, ɛ, ka, ka bi ma me, yɛ a fa me, m'adwatɔndeɛ fam. Daabi. Wei ɛnyɛ magyiri ne yɛde afa paanoo mu. Na mmom, ɛne client service foɔ nni nkɔmmɔ. Biribiara a wopɛ sɛ wohu firi Sompa ho, sɛ ɛyɛ dwadie, yɛ rate card, yɛ biribiara, nkɔmmɔ biara, dwumadie bi na apɛ sɛ wode bɛbɔ yɛ deɛ yi mu, ɛyɛ 0531 886 216, 0531 886 216. Wo WhatsApp a yɛbɛgye. Saa ara na wo Telegram a ɛbɛba, wo SMS a ɛno nso ɛbɛba. Yɛ a na woahyɛ no nso. Afei ne nyinaa akyi no, Sompa Akunafoɔ akyɛdeɛ no abusuafoɔ ahogye mu o, na ɛyɛ nhyira bi a sɛ wo nsa nkaa bi a, yɛrebobɔ ama wo nso woanya bi. Ebia Nyame nhyira no wonhunui. Fa wo kaprɛ, wo taku ne wo sempoa na fa wura mu sɔ hwɛ. Wɔn a ayɔ bi no, wɔredi ho adanseɛ akyerɛ wo a, wo ara wobɛsɔre afiri wo fie. Woanhwɛ a wobɛsesa deɛ awɔ nyinaa. na ade aba abɛka ho na Nyame ahyɛ wo ananmu ɛsiane sɛ deɛ ɔhunu mmɔborɔni mmɔbɔ no ɔde fɛm Awurade. Me wuranom yɛrekɔ. Madwoa. Yɛkɔ ne yɛde nnwompa ama atiefoɔ. Ewie pɛ sɛ afidie no da ha wonyi mfiri ha no deɛ ɛwɔ sɛ still wokɔ so ara na wotie ɛsiane sɛ nonsense ɛwɔ mu nyinaa bɛfiri na aka papa no. Ɛyɛ Prophet Kofi Oduro. Ɛno ano no. Nti yɛkɔ akɔyɛ adwuma as usual. Yɛkɔ akɔyɛ adwuma as usual. Prɛmo to ɔmanfoɔ bɛsan ate yɛn nka. Nti yɛnyɛ ahwɛ yie na anammɔn bi a yɛbɛtu nso no yɛnhwɛ sɛ yɛ steps no are guided. Kɔ esi ano deɛ wiase no apam. There are a lot of information on social media. A lot of. Wo sɛ mete ha nyinaa ma yɛ din kyɛ sɛ mehwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ internet ne so no a. Ɛyɛ asɛm o. Wanhwɛ yɛ you get corrupted. Ɛnokorɛ. Nti know the kind of information you want to consume. Ɛnyɛ biribi a wobɛhu biara na ɛsɛ wofa. Sɔ ne so. Sɔ ne so. Sɔ ne so. Okay. Na yi deɛ deɛ ɛfete wo a ɛbɛboa wo. Because me se da bi a mɛka sɛ adeɛ a ɛbɛyɛ ɔbrempɔn fie yie no, woanhwɛ ɛbɛgu wo deɛ. Nokorɛ. Adeɛ a ɛbɛyɛ me fie yie no, ɛnyɛ ade bɔne o, but wo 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 nante saa anammɔn no so a, Ɛbɛtumi asɛe wo wo deɛ. fie bɛbɔ. Ampa. Nti just hwɛ deɛ wo nso ɛbɛ suit wo na follow. Afutuo no deɛ seesei a no it's everywhere, awareɛ mu, mpena tweɛ, nea wobɛyɛ a bɛrima bɛdɔ wo, deɛ wobɛyɛ a ɔbaa bɛdɔ wo, deɛ ɛbɛyɛ a bɛrima no ɔmfa w'akyi, kyɛ sɛ information na Egu so. Oh, apam, but da bia issues no nso Ɛba. ɛba. So what is the problem? Is it sɛ yɛhu? Ebi kura ɛtɔn apasoɔ nso ne ti afu. Ɔkyerɛkyerɛ wo sɛ ɔno ne deɛ ɔte ho no asɛm ketewa. Oh, ɛyɛ asɛm o. Nti yɛnya hwɛ yie na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛboa yɛn na yɛmfa nyɛ adwuma. Hmm. Yeah. Mo, mo. Agye. Tiatia. Yes, madam. Yɛgya. Agya. Afei deɛ ɔyɛ madam. Eh. Yes, madam. Ɔwɔ Asantema mu, ɔyɛ assembly member. Ah, yes, madam. Ah, Soame. Ah, Soame. Ah. Agya, From abatoɔ mpasua so afa mebɔɔ hɔ. tikyafoɔ yi ayi so ara na wɔde aba sɛ wɔn srɛ me menka bi ma wɔn. Bio. Ae. Ne sɛ yɛtua ama wɔn. Deɛ ahe na yɛtua yɛ agya? Outstanding allowance no. Agya no nyɛ ayi na no deɛ yi a mbɛtena ha kan ma nea wayɛ adwuma 13 months no a mede ho message chat yi akyerɛ wo yi ɛno ho asɛm na wɔn ka yi o. Saa allowance no wɔn koraa goro ho wɔn anya bi o. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ ma tetefoɔ no a yɛtua wɔn ka deda no. Adadafoɔ no deɛ. Adadafoɔ no ara na yɛde ma wɔn. Ba saa chart wei a Nanso ɛbɛtumi san fa to so sɛ ma me. aban de wo ka a, ɛnte sɛ ankorankorɛ de wo ka. Aban bɛtua. Oh. Na aban bɛtua no awu a. Ah, still ɛbɛba. Yɛte ha sɛ tikyafoɔ akatua wɔ soro. Ɛna yɛahwɛ tikyafoɔ saa ma tikyafoɔ, tikyani bɛkɔ pension na ayi potomanto kura wɔni bi. Na tikyafoɔ a Nyame afrɛ wɔn, adwuma a wɔn yɔ, nkrataa a ɛwɔ soro nyinaa wɔn na ɛyɛ ho adwuma. Na wonim sɛ ɛna hɔ wo dɛ ne kan fa nkwadaa yi a na wɔn kɔ sukuu yi mhm. ɛna tikyani busa akwadaa yi sɛ Jonah Jonah story no mhm. yɛsi Jonah bonsu mene Jonah mm. ɛna wɔn sɛ dabi bonsu ntumi mene nipa Si dɛn na bonsu mene Yona? Ɛna akwadaa baako sɛ, ɛneɛ mekɔ heaven a, na makɔ busa Yona sɛ, mpa sɛ bonsu mene no. Ɛna tikyani no busa akwadaa no sɛ, na akɔ heaven na ɔni hɔ na ɔwɔ hell so ɔsɛ, na tikyani na wo nso akɔ. Wokɔ hɔ a na wabisa no. Sɛ na ɛna wokɔ busa no. Kɔ hell hɔ. Ɛsan sɛ ɔno bɛkɔ heaven. Ɔno bɛkɔ heaven, nti wokɔ hell hɔ na kɔ. Tikyafo, wo na anim sɛ tikyani ɔwɔ heaven hɔ anaasɛ ɔni heaven hɔ. Hwɛ saa chart yi a yɛka ho asɛm yi. Ɛyɛ nkɔmmɔ a N'ano yɛbɛtena ha kaayɛ. Teacherfoɔ a wɔn ayɛ adwuma 11, 12, 13 months a yɛ validate wɔn. Wɔn hu sɛ n'ano wɔn ɛsan ba sɛ ɛyi slot no a ne wɔn retɔn no wɔn se wɔn abɛyi ano sɛ nyɛ nokorɛ. Den ti na wɔn twɛn ma a wɔn yɛ ɛkɔ yɛ correction ni wie yɛ ansa na wɔn de saa report no ba abɔnten. Ɛna yɛ wura fɛn yi ka sɛ anhwɛ yi a wɔn no yɛ kasamafoɔ. Ɛɛ yɛde gya wa ne yɛde asoa wo. Mo wanhwɛ a na moakɔ akɔfa obi ntansa de abɛto obi kɔn mu. Menyɛ sompa manager. Menyɛ sompa owner but meyɛ sompa. Nti biribi a ɛkɔ so sompa biara no obi tumi frɛ ah na wei no mese ampa sei ne sei ne sei. Sɛ metumi ma ne mmuaeɛ a, me megyina hɔ sɛ meyɛ sompa. Ɛɛ sompa no asɛ sɛ ɛbɔ hyɛ sɛ yɛyɛ ho adwuma. Yɛyɛ ho adwuma because menim sɛ yɛyɛ ho adwuma. Ewie yɛ nam so ee sɛ deɛ aba koraa kyɛn ase no. Ɛno nti na yɛse number no a wode too dwa no. 0531. 0531. 886. 886. 216. 216 no sɛ baabi a wɔ emu yɛ kyee koraa frɛ na bɔ yɛ amaneɛ sɛ ɛhɔ yɛ kyee. Okay. Sɛ yɛ clear nso a frɛ na bɔ yɛ amaneɛ sɛ Oh, ɛhɔ ɛyɛ yɛ clear. clear. Ɛno nti na yɛde saa number wei asan aba no. 0531. Ae. 886. Ae. 216. Ae mo. That's Nti agya, asɛm no awieɛ ne sɛ, saa 11, 12, 13 months salary no a Finance Ministry de sika kyɛɛ mu mmienu sɛ ebi nkɔ health na ebi nkɔ education na Honourable Haruna Iddrisu nye ne deɛ na ɔmfa ma teacherfoɔ 6100 yi a n'ano ne yɛka wɔn asɛm yi na nursefoɔ ne midwifefoɔ nso Honourable Kwabena Mintah Akandoh nye ne deɛ na ɔmfa nkɔtua no saa sika no atomfoɔ so na wɔma yɛhu sɛ sika no ɛkɔɔyɛ anaa ankɔ because Nɛɛsefoɔ no yɛntuaɛ, tikyafoɔ no yɛntuaɛ, nso ɛwɔ pepa so sɛ yɛde kɔ yɛtua. Sika no nkɔɔ tikyafoɔ no bɔtɔm, nso one month deɛ na ɛyɛ November deɛ no deɛ wɔn atua. Nea na yɛtwa to hɔ sɛ monye nkɔ before wɔn yɛ November payroll koraa no.